themes in the Gospel of John. What they call yen kasa no ma or say nsempo atitire a ewo Yohane asempa no. Kwata emu nyinara ye ne wo eba behwe Yohane ehomano ne okwansronko so a Yohane nso efa so etro nsem a honkonkron no ehye ne mase wontro na wotwe no ne edibedi adusua na nimu kan no ose nsankyerene ahodo a ekire kwan no ye basisia. Anytime you Jesus got best step into it, like yes, because of his. No, no, I did not see so. Not a point in time. Be or you when then a baby to say, men sorry, because when we say be and 9 were paralyzing. On the Sabbath, we need to work for Yakubu. And a little year, dear, so woman and your man. Mesan amamunyina akwaba sonko kwan so se mode odo asa ebo odomu se yensan fa se adusua emfa embremo sa kwata mu nyinara no ye hwe themes in the Gospel of John anase nsem potitri a ewo Yohane asempa numo na sa na otwimu no ye ba behwe nsankyerene ahodo a ekire ekwan ne adusua edikan ewo sa kwata mu a ye ba be ehwe ho asem yo ansana meyi wamo beboa ma yede adusua ya brem ma yinkotie enwumo emfree church kwafo hombra.
yɛda church kwa ase enwuma a ɔmo de abedi yɛdisua n'anim ma memfa ase da pese mfa ma 3BN Ghana TV ɔmo boa yɛ fasa disua yɛ ya ɔmo de kɔ wiase afana enyinara sana Hope TV nso ɛfa sa dwumadie edi kɔ wiase afana nyira nti minim ba bia wo hwɛ yɛn any of these TV channels bia wo to a wo hwɛ yɛn biara no ɛsrɛw obohu sɛ wɔn number ba begu yɛn mfoni na nifa na frɛ kakra bia betimi dia boa sa dwumako yi na ɔmo nso mutimi amiamia mu mfidie mu na ma asampa na atimi atra kɔ wiase afana nyira no wonso wode aboa wo mo na nam saa yɛ so ma nyankopɔn atimi ahyira wo me fasa akwanya yi na wo mo ba bɛboa me no mayi omo de akyerɛ mo me de mo somfo Bismarck Mensa ene ye ho adom me wo Foster Chum eka me ho ewa ase Fani Foster ye mo akaba great ti se me ko manimu nso a Sister Agnes Teten so ena eti emfimfin no Sister ge ye mo akaba great me da se ye to nsafra watimi aba na afi ne odi eto no akra John Mensa Thompson enso na eti eto no Fani ye mo akaba Yenua Bismarck great madam asese yeto nsafrɛ mu multimedia babusian fo nso ye beda mo ase se mo nso mo de mo fidie eda so wo London Ghana Menda Control Sabbath School and I feature some empense mo na me kan fo ama say this is the first time o share and answer what I share in crop na onya subscribe ye channel na we say YouTube honom no subscription button be wo ho me aso na afi wi nso a wo don say me adoma no so e che say se sai ye video we a won so won sa be wonsa kabia na nso awoso akwakoma obi unua no nso atimi anya bi katwani be bia wo biara na afi mema Openi Thompson emompaye maye memompaye adenyina sutumfo umbada wase se wode akwanya yi amaye sembie wotweresemu na yensua bibi efremu ye di adisheni ana se tresem pensempesemu ye de ho ehye wonsa fa sabeka etekrema na ne be fie enu aba biara nya ne efri wasafi Yehowa obi biara so a ode ne fidie ato a otie sansem a yeken wale fonsa kana kuma fonsa kana adwen monya fufuye ene nsachira ebi mfiri nsem a yeken mu eche nsompo ne se rade manipa na mfa ne trese ne rade onkan no hu asem a wonyankopon wode ema no na setutu bentu ne bomo ye nyina ehia ne akosua kodida ensada Kristo be ya dom na beka ye ho ne da wo de munti amen amen great ewie ne saade ane na ebesa amamo akwaba afi ya hwe yen adesua no se ne medi kan kae no the whole of this quarter no ye hwe nsempo titiri Yohano reporti won the book mo John etro won gospel anymore na kwasem ne se yinira yegitum se asembia no oka ntiase no ubeti asem na se a na fa kwa wodi asem no di djuma no ene be motimi anya ntiase se mprimprin no ene ne daachi se ne asemfu ano di djuma no na obetimi atiase bro ni be ka se contest enti oka bibia na wa mfa to contest mu ya na ntiase no enwie mu die papa enti kyerosem nsem ni nyina no du ho tu asem no ba akopɛ na waka na tra ba fa kwa wode asem ni di djuma wo kyerosem no won kama wunhu se na ba enti na ka ase enti embema asem no won ti ase ye enti the whole of this quarter no ye ba behwe John ehoma no eni sane wo tro o report Yesu Kristo nsankyerene ahodo na fi ye hu anti ase a ye betumi anya ewo saa nsankyerene ahodo na John etro ye no say John and I say the gospel of John is different from all other gospels na akano say the reason is say ono no focus on Yes Christo nkita wudie a woni ankrankra bi enyaye ene miracles bi a woye ma ankrankra no eno tutu sa miracles no ena wode eno no ono no frɛ no science enya science symbol de siwa na say ba eye akwankyere ana say eye miracles na point kyerɛ say Yes Christo onene Christ no Yes Christo onene onyankopon ba no Yes Christo onene savior no enti ono no fa ne nsankyerene no a oni individuals and afenso kasa a oni individuals bi enya nti ubemu say ye behwe oni Nathaniel de siye ye behwe Nicodemus call ne nchen ne esiye na fe ye behwe okohu abayua bi a no wo subura na no oni ne nkitamudie no ne esiye Pilate ne esiye oni ne nkitamudie Peter mpo ne esi oni ne nten
Thomas ye be hu de si ne oni ntem obi ana oyare ekoda subura na no Bethesda for 38 years ye si omuntentu wo say John peki those kind of miracles no ni nyina ne say o de pointi akire onipa say sa nipa na ogina ho no onye obi a say one ne Christ no one ne onyankopon ba no ono ne Messiah no ono na obeji ewiase enkwa sa kwatemu nyinara sa disua no na ye John eba beboa ye na afi yanya emuntiase na ye di kan no o se nsankyerene ahodo a ekire kwan no eno na edi kan kwan be na ekire kwan na elidi ye me yahu se sa owura na wogina ho no one ne agenkwa na ye de homa na ye nso ebenya da enkwa eno na sa na atwimu ye pese edi kan ehwe mabofo no aye krado nti won so aye krado afa chiro sam ye kan na nso wakan se na nyina betumi anya addition mu enti ase na ye hwe ye nka bosam aye de hye kwata na se kra no ye be hu afi Yohana nwuma na etire ye aduonu yimu aduasa ne aduasa ba ko no John 20:30 and 31 no okay see essentially superior wa Yesu ye no nasuafo no anim a wan trend nwoma yimu na yenum na wa trese munyini se Yesu ni Kristo no Yankopon ba na mujidi a mo nyankwa ne dim amen amen great so these are Semnibia Paul watch questions be to say adenti na onokra watch sa gospel yi na afin so no adenti na or emphasize on Jesus Christ these miracles and what the ochre microphone na onu ankasa nkonkono hye no mama ne kire mu said these things no ya dia na ehia pa se obeda na din even bebre wo hokrampa one report no ba we no was select se ne be ya ebehu Yesu Kristo na nimunyam ebehu se ono ne onyankopon ba ebehu se ono ne Messiah no na yatimi adi nachi na ono nso atimi ama ye enkwaje enti ebeko straight to the first miracle John a report to ye Yesu Kristo ne nsankyere ne edi kan pa oba asasi odi kan sa sankyere ni esi wo wedding biase ewo krobia na efre na Cana so yentwe de esi wo honom na fe yenhu adusua betimi asua free mu John chapter 2 verse 1 ekopem 11 no ehona sa asemi ewo enti de owaye krado bia na betimi akan sa sankyere ne no na yenhwe de esi wo ho asi Cana ayefushia na eda etoto miensa no oshia yerefo wo Cana ewo Galilee na Yesu ni na wo na woshia Yesu ni nasuafo enso ba ayefo no ase na insano anso no Yesu ni nase ni se oni nsa Yesu si ni se oba ede na me ne wo ye me dondri na ne na si asomfo ne se bibiara obesemo no munye enso na abo enso nyina ensia sisi ho se de yudafo ahodware etie ba ko betimi age enso nyina mienu ana miensa Yesu si won se mufa enso nhihye enso nyina imama na wo hihye no mama ntan na osini se afi monsisa mfa nkoma edidihwefo no na wo de koi na didihwefo ne kan enso a adane nsa ne hwe no na wonim de efri na asomfo a osesa ensuo no de onim na didihwefo no frɛ ayefo kunu na wasini se nipa nyina de nsapa na ebesisi ho kane na se obubura eno ansa na wode de enye ba na wode nsapa no esie abedru sese Yesu nsankyerɛne no mudie din kan yi oye no Cana ewo Galilee na wayi nanim onyam kyerɛ na nasuafo no ginu di amen amen ati yɛnhyɛ ne yɛnhwɛ ne sɛ nsankyerɛne no saying that's Jesus Christ on the first miracle oye ya John a report to ye na dien na oka kyerɛ sɛ asuafo no omugidi ye dien ma omugidi ye dien mfoni no twatwɛ ye fasa nsankyerɛne na dien ne betumi asua afiri mu okay Bismarck medase ne di kan ye nhwɛ sɛ ka miracle addressing say the book of John a Yesu akɔta nyina no Yesu ye nsankyerɛne bebre ewo na ye ka sɛ miracle
bibia esi ema ni penyina wo mo ho edwiri wo mo ana se wo me astonished sana brofo no enti ye ka no awada sensenkyere ne na New Testament de nsem mfuwa mienu ene de kire miracle ne de kan ye dunamis dunamis Greek kasa ase kire ne ye power dunamis mu ne ebenya dynamite ebenya dynamic ana say dynamism bibia ewo ahoɔden na ahoɔden no ɛso nti Yesu Kristo no wɔ saa ahoɔden no nti na asɛm bi obɛka bia no asɛm no ebem another word they use here Simeon and a Greek a ɛkyerɛ authority we ɛma yɛ hu sɛ Kristo na ɔwɔ authority ampa ɛno nti no authority no otumi ɛde bɔ adeɛ ni authority no otumi de sayare ni authority no obi a sebi wewu te say Lazarus John ɛde bɛma yɛn esan so authority ninti otumi ma Lazarus ɛsɔre efri ewufuo mu yɛnhwɛ saa senchani a esie ɛwɔ Cana anase Cana Yesu turn water into wine na wanwa sɛ ɛyɛ marriage ase anase ayefuhyia ase ɛna saa nsɛnkyerɛni ekosi we me hu sɛ aware yɛ ade bi a ɛso ɛwɔ mfaso pa that's the basic entity a ma life flourish ɛwɔ asase so na sɛ wohwɛ US say on the average you know aware survive for 6 years na egu esan say aware hu hia nti obonsam so tunani esi aware eso normal confusion akasakasa ende oyirisi say okunusu say nkwada say ntina ntitimu aba but ehho na Yesu select ye say obey the first miracle enu ntimi kai say me ko ware ye me counselor afuto ne say it takes 2 to marry but it takes 3 for a marriage to be successful the third person no ewe Yesu a obeba wawarem so bemu a aware no etumi egina yenhwe se sa ayefuhia na se no na they were very simple people esa ne se ka Yesu betumi ayensenje ni bebre in the presence of scribes ne Pharisees for ne leaders akese no but enye ho enodi kan koye ne senche ne the very simple people are enibia eni wo mo so ebu o mabonfia san krofo na Yesu eba ma wo mo Yesu mingle with san krofo no esa ne so ohun ne ho se mede me ho bo san krofo ekọ mu a they will accept ensem a mede ba no na the more na me church wo mo no wo mo so de asem no ebekọ adesua no ye kọ ne be hu nia leaders no kra no ede ye no but we ye nia me mesua free mu se Yesu be ye nsenkyerene ne dikan e wo Cana na obeye nkyene ema nipa na etwehia wo no that's right yakoye Christopher e wo se ye nso ye nkyene e wo nipa bi obeba ye nkyene bebi ebekọ bia no e se amanfo ete ye de sansenkyerene ya Yesu ye betumi so e de atoto ne ekọọso ne Israelfo no efemu e wo Egypt abranyankopon Paul Moses se onkoyi wo mo enfri nkwasum no onyankopon the signs and wonders and odiji wo mu free nkwasum eno nti nsenkyani bebre esisi ye ansa na Pharaoh e makwan se Israel for enfri Misraim na wo munko nyame yi Moses e ma Moses be ye wo mu agye nkwa a onam ne so ye sa nsenkyani di yi wo mu free nkwasum sa na nyankopon so de Jesus e ma ye be dan nsenkyani bebre edi ekire yen se aginu di a obeyi yen efri bone mpokyeremu na wamane han no so ato yen so Moses ehye wo mo bose obema prophet nyankopon the prophet ebeba na se sa prophet ne ba nensem obeka nyina no wo mo entie sa prophet ne efri Israel ebusuakuo mu eye Yesu ho asem na Moses eka no at that time na
One say Yesu bae no Israel for was some commuji no die no wɔn angi na ndi ɛma ɛno so kɔyɛ nsɛm bebree adesua minya efiri wee mu no nti mɛma aboafo no so de bi aka ho medase opini tom se wato ba mu kama minim so bi obi opese o de ka ho dia yeah because when you compare Moses and on say naya no edani muja omodi save those who believe asemna Moses ed koye no yeah na yo how very good ana Jesus so dane the same night no water ana dane water wine doko yes. Enti omo tasty sa wine no who say no different so I'm say we can marriage no enti I say how marriage no and so how we mu now we invite Jesus e wo mu a bibia okay great and about join sanity and she say na nebu oh China be mun dey just you know sanga yes God and so on some wedding ase and you can dey bia enye nebu nti enye hwe ni yes e be say ye buru yensa ba ye ni si oni fanya example be say eno na me kan say in contest yeah o fact cho say mu asema fa ko di djuma no ate ase the background the contest the everything yes sir utumi say na age kan ya wine yes yesu we mansa enso da na ensa wafa no saa entende ye wiawu o dey say no say yes baby ma ye kama omo provide be the but his one was different and so we bet me am be am bet me am advice wa worry ho but enye na free yesu wa an shine and ba ko be bi di en hweye e bia ye di yensem e free anything ya kan yensem e bet me papa say Jesus or some sort to say na one was different from na na manum nyina entina busia for say na ye hwe no okwa kan cancer na wie o say we are Jesus Christ ye no e man na chidifo no egi ni die pa so the question is one so e na ma udi Yesu achi bis e bisa asem no na wankasa wa ansa e de afa yento aso na fe yenhwe ne tsachene toso emienu eno nso no yenhwe ewo John chapter 4 46 to 54 no nso yenhwe tsachene a toso emienu. All right. Ena oko Cana ewo Galilea fakwa odani nso ensa no bio na ayenkwa pani bi wo ho a ne bayare ewo Capernaum na ote se Yesu efri Judea aba Galilea no osimu ko ne nchen na osre no se omra besa ne ba ne yare na oyewu ena Yesu se no se mo anhu senchene ene nkonya munyini ayenkwa pani no se no se owura bra na me ba no enwu ansa Yesu se no se ko oba no hwan ne den na nipa no je asem a Yesu ka kire no di na okoe na okro no ne nkwa behia no o ka se oba no aye no den ena obisa won donko a ne ho to no o ka kire no se enu abaye awia donko no na ofue no ejae ena eja no hunu se dono a Yesu ese no se oba no aye ne den no na one efiefo nyina gidi yenso ne nsenkyerene a etoso mienu a Yesu free Judea eba Galilea no oye amen yeah sure this is a very beautiful lesson yeah nya nsenkyerene ahodo a oh yeah this is ahwenkwa pani ono nso edinasem beda Yesu Christ. But look at the connection John here in wo link answer na all the way ni ba no all link or the first one no eba first no ka say bia o ma say yeah no answer no the way what then na onwene asem no esa na what can we learn from that ebetimi asua bibi wo ho no I say not quite long ana essentially first one see yeah enti na o kire John kire Yesu tumi a owo ene nyame su a okuta no eno nti
abrante no ate na o te say Yesu eba no na say hu say no so o pese ne ba no benya yaresa efiri no nchen because wate senchene a enwanwa na spread it to hu ampa so okoye no Yesu e ka chen say senchene nti na wo jedi but akwa no anwe ama na ba mu amu ko so de bra na me ba na hu ansa na so ko na ba no ha yede so ta say enu nti a me nya film ni say asem bia e be kire so no say e ko de den no e say o koso e hwe Yesu Kristo na wona betima aboa wo akwa no abamu amu na esenkyene no eboa no na so wan hwe say esenkyene no ana betima age no ne ba no ne mo say nipa na wo esenkyene no tumi bi woni mu so enu ti say ye hwe Yesu Kristo than our problems or anything that surrounds us. Say, I know a bit my boy. No, a basa, you need to do with Christo. Aquano, Abamu, for Jesus Christo, and a man about so. Amen. Amen. No, yes, and one more on the bed. And I watched what the mammy knew me, said the bear, yes, so you better me and water so because Obika so. Sabbath spiritual but no because nke kan ke kan na okay kan se wo be so no so ntina esia font me nyini obi kan eto obi no wo nti yesu ye kan once e see ya obi timi gidi ye boa no esie ye de ho to so a ebe boa ye so ana na o se o ka se enye nsenchene na kasa na etimi mankwa ba nipa na o ye nsenchene ya ye nhwe no and sometimes say bia Yesu so some yare amanya ne mugidi a me yare ne beko but oji ankasa minya mantina Yesu pese onji na nkasa obobo ni ma bia ne na fofode mo si mi de obani acho masa wo yare enti Yesu sometimes say bia be bomba ya radi miti o minsa wo e bia na no nko but e bia na sa wo how nti mama ben Yesu mo ama manya ne mugidi di sometimes I am a physical infirmity ni nko a yenhwe relationship ni nyame wo no say spiritual yare na answer enti sa o sa wo yare ko betimi ewu Lazarus onyane ni so say anwuye enti huhu de ne hia more than no say adam ko for say miracles enso so ankosi aga ba Yesu de ni de etimi ho da amen amen say hwe Yesu nsenkyere ne ahodo ye na wanye ama ne ho oye se ode bua nipa oye se ebeye evidence ebe kire his divinity and the authority a owo na papa na oni Yesu nya nkitande na se bia ye medepa na se abra Yesu ka se onko na de ba no ho ebe dia na se obetena ase no brofo ne say he took Jesus at his word. He took Jesus at his word. Say share abra Peter omko fa posua na dwumuni nyina a womu enya nambia na Yesu kɔ hɔ no Yesu ka so mo fa net ni ngu ano he ya who can say he took Jesus word he took him at his word. Asɛm a Yesu kan no ɛno peke ye nti papa no wan tumrika ankofie that day no odaye maade achinye ena okọ Capernaum because sem ni si wo Galilee okọ Capernaum ho na ne nko anu ebehia na oka se ne ba no ho aye ne den no bisa no se donkro na Yesu ka asem ne kire ne se onko ne ba ne betena asem sa donkro da bo 1 o'clock that time no mu ana ne ba no enya ahoden e wo se nyankopon asem a yete no anopa ewia anadwo homede bia ye babetie Sabbath school ye ye kan himsa ye to ni nyina ye nsem a nyame ede maye ni here ne say we should take God at his word. Onyankopon asem we should take it at his word. Esa say wunya gide wo asem ni mu a ebeye ho ama. Ne mo say doubt eba there's no way asem ni beye adwuma ma. Enti yemfa and take God at his word. Great. Me that want say abusia for ye share nsem potitru
John a reporter ye efa Yesu Kristo ne miracles ahodo oyeye na fe hu se appoint ye na se e kire ye kwan se Yesu Kristo ono ne mezade na John ye wo ha se nyina ne botaye ye baako opese adasama hu se owura na ogina ho no ono ne mezaya no opese direction ni nyina obi appoint ne nsa de kire Yesu se we ni Nyankopon ba we ni friends yaje nkwa no enti na was selected those kind of miracles no my who say yene agenkwa na ye dile ti medam ase sene masi a church sa ne mabusiafo sene ye edi kan ye hwe ne ye hwe nsem potitire ewo Yohane asempanemu ye hu say John selected miracles ahodo Yesu Kristo ni ye ne botai na ye ba kope opese adasama nyina hu say saadie ya owura yiye je eyo Nyankopon ko a na wotumi se obetumi ayesa enema no nti ye di na chi ani edi agenkwa na chi de na oya no botaya no nti na gospel na different from other gospels na ye nim no ya twas ne yenhwe the next miracle Yesu Kristo we Bethesda subura no ho ye nim owura bi a John chapter 5 1 to 9 or ye be kan kakra bi but in owura bi na sabe oyare bubuo wakotena subura na no for 38 years sene na bakosem hon ma bakosem ni safi bia no obofo be hwanya nsuo no mo enti wa obedi kan ya tomu no na chese wo anya wa yaresa owura yi atena ho for 38 years na oni Yesu Kristo nya encounter no yenhwe de esi wonti kan John chapter 5 verse 7 no ekopem 9 no yenhwe asem ade esi wo ho no right verse 7 oyarefo no bua no se owura mini onipa bi a sensuo no ehunu a ode me beko ode me koto tade no na se mekwa na obi edimanim ekan ekom amen amen verse 9 Yesu say no say sorry you kete ne nante entemwa onipa no ho ye notin na oyi ne kete na wonante enso na dano ye homeda amen amen. In fact, when I was reading, me kind of no, me drew 7 no, I put myself in the shoes of Sanipa. Minimum I would if I wish Sanipa no for 38 years no at now. And what expressing the reason why I went to me na yarisa. What kind words no shame sinful where you should na yaro. Can you imagine say maybe you've been in that situation and make us say crumple who situation you are disadvantaged. Ohun so no. Enti ohun otinso na no but within a split of a second no biaje no I say be transfer for the put yourself because you will be more about this time be situation be and as what situation be why you so disadvantage ma say yesu ama wa brabo no mu ade bia somebody is taking the advantage because of certain condition be a won so wanti e bi na atosa owura yi ba ani je sema wo mu ne say o se then Yesu Kristo ya no one can't change on fan who kotu nso no was no so na some cramp for them because Yesu Kristo ba nso semu nimu was sorry na sada no meda no say ho nsem ba minim mo concern and as minim what you have to say about this particular thing I chose already me gidi say na situation no owo no nene da so nyina asa we taking me back to guys say last quarter there about Mark obana na moja etu no for 12 years no we dey na etwe more than 12 years so say 38 years na we can need to answer no potin enso ontumi nko enkotom enya na yaresa na Yesu hia no Yesu bisa ne se den na menyema adena Yesu bisa ne sa because sabe obi owo that vicinity ni bia per ayaresa nti aden na menyama I don't know bisa ne sa question no menchi ase ne say oh say sometimes we yare che anasa wo ko situation bi mu a no wa fa say sa situation na wo mu no it abaye part of you nti say wo jemu kra na I say ade bia e wo me nti me jai kra na eye me ya say me jemu bana Yesu person who say why you ready
waye willing say obema ne yare no ode beto ho na wasori ana ocheche na asemu no nipa na omankwa no ejina wanim na wo cheche wasemu me anka me pa yaresa ka me ncheche ma asemu but oto no bukae Yesu hu say ne nsem o kan nyina no ayaresa e no hwehwe wase sorry na fa wo kete nako se amunu mu ho na sorry esebio obi oye bubuani then e beba ne tirimu say men sorry because oni me say bia ne nan no wa paralyze I am numb but Yesu asema o kan ye no send your papa no take Jesus at his word no ono so take Yesu asem no at his word of asem no sorry ye na bra or make it that attempt no bibia sisi ne hosu na ona wa sorry kim ejine wa ma doubt biara amba na adwemu ebia no situation bi mu a wo so wakosa tibianim Yesu ebisa wo anopei ewie anadwe se eden na menyema Yesu say sorry wo entertain doubt a obeka bibia wo no tu sana mo no na se wutu a Yesu be hye ne ho animonyam mekai abra Ahab ne Elijah o se Elijah suma na ko ane so onko hwe se abra Elijah hye nkom se ma nsuo nto no emre no so yo se onko no onko hwe o so ko we hu hwe for the 7th o so ko hu small cloud and osuma ko ka kire osuma na ko ama ko ka kire Ahab se ontumrika na onko na nsuo no ebeto ese Elijah dimika koja Ahab esa so deteni doubt say nsuo beto but nyamehye bibia se kitwe bi abra Elijah tu ho anamo no nsuo toye enti se woso wantu ho anamo e wasem a wate e wanyankopon tweresem ne mu bibia ensi ma ne aka ne se ye beteki action ensem ne de yate ya kan yen sori ne mfanye adwuma na Yesu ebe hye ne ho animonyam that miracle no ye no in the past no it still work ye adwuma nnenso na wonso ebetumi abemu ama yo me da so simple because it's sorry you get an auntie. Yeah. Oh, say na something you should say bibi bibi sina ya ti say ne ho dream some bibi kase bi but yes or some simple truth and just plain but say dia come to so abeya man and na we me hu say onipa bia ntumi moye sa oni friend no oni abusia no oni namfo nti o mo twa mo bia hu no nwa na tumi bua no nobody bia ntumi amono enipa na wo mi yeso se na o be o abusia se na ni mama ni baba wo kura mbo wonwa na extended family o bia ntumi amebua na fa na nkotusum kanya Yesu ka so te wano no nti o how be o wa enye nipa na betimi ayamo I just say yes nkuto be betimi abo mpa be betimi atufu but so how betimi feel so aji yes nkuto great me da say say no kakra me dey faso say na nipa abo opim ana opayarsa onye obia nti fortunately na you see epie yeah bit number say ye ubia rejeto uni ubia bitma aboa nkran shempo koso hwe Yesu na makoma ne wadwe nyina ansi ni so na at a point in time no baba come through for you baba amen sila kwa no onye nda so bia nipa bebre na omo buna bonfia no enso akiri no Yesu baaye no sapepepe na yeso yekoso e press ona ibenya solutions of any problem yo madam wa say yento aso na fe yenhwe say odi end ye say sada no na ye homeda there was a reason why I wanted to aso sa now yento aso ne yenhwe ne esiye after that instant training no we no yenhwe John chapter 5 10 to 16 no all right enti ida for no kachire ne wasa no yare no say ene ye homeda woni hu kwan se wo so a okete ubua won se nia oma me hoye meden no ono na ose me se
yukete ne nante na obisa no se hwan ne onipa a ose wo se yukete ne nante no enso ne ho asane no nnim onipa ko efise na nkrofuko no ewo ho nti na Yesu nso atwe ne ho afiri ho ye akiri no Yesu hunu no asori fie na ose no se hwe ho aye odin enye bone bio na nea eye bone sene ye ama oso onipa no simu kokoka kire Yudafo no se Yesu na oma ne ho eye no den na yenti Yudafo no eta Yesu ifise waye no mayi homeda na obua won se meja guso eye adwuma besi sese na me so meye adwuma na ye momti afi Yudafo no hwehwe se okuno Fasi ehwa Mr. Fasi your friend say 16 or they cost 17 hono I don't say Fasi wa great and you this is what happened miracles no we say nyewe ya na menim say Jew for no sa homeda so akete krompa wafom o say na woso kete homeda yi na wo wafa akete na wo say woso kete krompo no to omo no mrato yan show adenti na omunya problem with Yesu with this there seems to be like omo onhwense nkyerene na asino but they are more concerned with say wafa na kete also again na ewo ha say edmaye in terms of emra hunu sudi yeah on say essentially Yesu nyina no otwe nipa dwen asim so say on in the way ana sa Pharisee for ne ade no mo hwehwe se onipa no baba beji won free kwaso so enunti Yesu how a obaye no omo hu se or that type a so ya jinkwa oye king that will save us from the Roman captivity adentina we na hu na e ohwe na wo san ayadwuma homeda ene kwa na wasi home situation so enunti akwa no krampo no nim said according to test no nim say Yesu and asa na yare because nipa no edoso to who say so no catch say Yesu adisian say wo wan fa wadwen ene wakoma nyina ma Yesu a ne obe nyina wo so ene ade no ene ade Yesu ehwehwe say beboa wo o kwaje ono a wo nchen no wanyi na ani na ensencheni a waye omida onipa na o ha no wotimi asori na ese mo mani je no mo kura no esanse omida ni ti waye nyame hwehwe se omida no yenta ho emfense mu yeda fem mrekwa obi wu mrekwa onipa wo ha mu omida no oye se yemfa nhwe nipa nkwaje na nipa nya akwahosan sanse omida no uye djuma bra the 7th day no ya hoje wow rejuvenate ema nima nyina akoyie ema sapepepe na etie ho yo medase foster onyame amane ni nsam ne be but edu baby a na yete sen yankasa ya de mura hunu so die te sen na enkofo ne ye na ma a chichire omo ento nya sa na nyame asemtie entina ombaye hu se mewa ko nkyerese ade bi firi nyankopon ho nya ne nkwa na kyerese bibi firi no pase firi nyame a oye hu hwe yiye because na mo pese omo kase we die onye nyame se nko onye nyame anko onye ade ne homeda but because it was from God they couldn't fault it because me ka say esuan for no bra na omo pese omo persecute say Gamaliel one of the scribes was a Pharisees was saying munyai as I did with free nyame a bit teams and free nyame so hinting and sometimes a young woman so hard on ourselves young fan nyame asem ne said ye Eda Thompson kan si amfa ne se ne tie awon hwe ya ye be je echi yihuna ma emfa asem bia man ti mi no wo hwe e bia me ne akọ foster net na Saturday wo ba sorry
na me nyare na mbofrim ma yare na me timi nyame ho hwe ose me kwa asomenti me ko ba na be ba be hwe na se obeba na me wu e beni so interest e bia through the week ni na me ya na ma yire me ho dia come adwuma na edu Saturday me si we na dia me nkọ adwuma nti me ko hospital and yes sir what you say nti akenka ba say me ja krampo oda say ye adwuma na be si ne on the Sabbath we need to work for Nyankopon nti nipa ye dia o se homeda na ye ma nipa nti nipa ye dia na hwehwe but my yent na home plan each other fan she ho ma simple film bibi si na say ye boa my yen ka say ye kwa asomenti me ja nipa ni wona makwa ba me ko beba ni we na me meso e fa so be na beba so after that ka say nipa ti asia ye nye bibi papa mana sana oni wa e fa so dia masa yo me da say sister again me da say e betumi aba ne say we dey Pharisee for asem na ye ka yen so a eba bedi Kristo echi sesiye no yen so ye yes anoma ne bi esa ne say e de Kristo echi ba sebe ye ni efra e wo Kristo ho reason is say ye bedi Kristo echi no ya ye wo reasons bi nti e de aba e possible say ye ti aso dem ha nanso yakoma e corrupt ye ne ye nyina e corrupt nhyehyɛ da ho Kristo nsama waka no ye mfa anya adwuma ya yafa yakwan so ene ye de ye leaders no no mo won kwa so Romanfo nsem nti no mo pɛ agenkwa ebetumi aba sɛ wonso esanse wo ohaw bi ene ahokyere bi munti na wodi Yesu echi nti wadwe nyina ne sɛ ewo sɛ Kristo gimi film ewo sɛ Kristo gimi film ewo sɛ Kristo gimi film sɛ saa de no emmaya na wugidie apa nti adana me no obi din ko make sɛ it looks like say wo Africa ye nyamesum e different say na ye wo Europe se wo Africa da wo tu kwan a bo accident ho mpaye saa se na Nyankopon ma accident ensi all because say our roads are not good ya kwanye drivers drive recklessly you observe any signs be speed limit we don't observe your call speed senior ye pay ba se wo ba ha na se rules ni gu ho wo hwe kwan a wonam so speed limit en contra wo kotra speed camera becho ida se becho pointer na se be bo ka enti wo tu kwan na se wo kotena ka mo wo mbo accident ho mpae enti so wo ga na wo mpae nyina ya accident mpae wo ba ha mpae ben bi na obebo esa na se odi saadwen wo wutiri mu nti na odi Kristo echi ebetume so kra ba se wo pe tumi nti waba Kristo na so akọ prophet bi ho se ombo mpae ma se na ebe ya obenya saa tumi no na se saade na mbe mama wa obekọ so di Kristo echi ana enam saa nyoma nti na di Kristo echi na ye good your personal interest di Kristo echi dia and the nya de beboy we are following him blindly. That's right. Nemo no we have to see Jesus for who he is. He is the Messiah. He is the Christ. See dinechi ewo with that motive na ebenya nkwa amaya yo madam mere religion we are being religious but not Christians. Yo madam ase abusia for yeguso hara ye hwe be hwe de di wie na fe de asore ye hwe nsantrene ahodo ekire kwan okwan ekire ne se bokwan ama yehu ni ayi na Yesu Kristo oye se ono ne agenkwa no ono ne Messiah no ono ne Christ no ono ne Onyankopon ba na osuma ne se ombaji wiase enkwa no John apeke na miracles oye chese sa miracles we de se nye agenkwa obi ani ho a obetimi aye sa miracles na kwasem no nso se yehu sa situation ne se ne titibia no anytime bia Jesus go be step into it no esesa no na yeto so yenhwe yehu se
Jew for no first authorities now more about them no more comfortable because of yes Christo miracles na or yenanti omu dia chinyeje bebre yen hwe the final aspect of this conversation na for yen fan sorry edition and so still with Jew for penny for na no monte omo ho asese yes Christo aye sa adwumadie no homeda no yen hwe na yen fan 16 no come from 16 to 18 yen hwe no baba ya course so e wo hono ne die ntia omo tan yes Christo den sa no yen hwe ne wo okay na yenti Yudafo no ta Yesu if you say why no mai humeda na obua won say meja guso eye adwuma besi sese na me nso meye adwuma na ye mom ti afi Yudafo no hwehwe say okum no say enye humeda nko na wase no na emom ofre Onyankopon say ono a neja de ye ne ho say ono ene Onyankopon ese 19 no ena Yesu bua say won say me ka kire mo nkurum say oba no antumi emo ne trim enye hwe ginia wahunu agya no say oye okay fasi hwa great yanhwe still na they were still not okay with the fact say yes Christo aye miracle humeda na de chance krampo no wasai aka say Onyankopon ne wasa kire omo say oni Nyankopon wa link eno kra ne twa omo say no kra de omo mpese ombete kra die ne betumi asua through in terms of the fact say yenso ye memenda akwanhwefo die ne ebe ya ebe chie say ye mra su ye mra na ye di mra hunu so kwa because that's what people refer us to say oh memenda for mu de mra kwa no de akekere omo ho die ne betumi aye anase die ne betumi aka ekere say ana yem fall into this trap of Phariseeism omo de sabe katekura mpo fa na usomu a wa fom meda no meje di se Nyankopon de emra by said be anipa ye betumi are obedient to him na Seventh-day Adventist say ya said ya woka say ye de mra chechire ye ho enye sa na tie emfa mra enchechire ye ho isa say Christo say if you love me keep my commandment enti se budo bi na se nipa ne ka setena ha wo se wodo no wo setena ha na se wo se da bi megina ho a ene na wodo no da bi eno nje se wodo no sa emrase mo ke nyina bebre na gina Sabbath so se Sabbath no etwem na Sabbath no eya de so Nyankopon e de ato ho ama nipa one kasa say would this wa you feel happy within yourself say you've been obedient to God and so nchire say obedi Sabbath ne nkwa so na watu ne aka ne nyina ye di Nyankopon echi no yenye obedient to him Yesu eka say major osuma me ba asase so no ogusu a o sustain universe no 24/7 inti se men so maba ne dwumedi a odi no eno ana meto aso sebe obi atenasi 38 years a ye disabled na se sa nipa no enya na yaresa people are not happy for him nemo edana nipa ne nya na yaresa no eno na wo mo atwe discussion ni nyina so akwakogina wo mo epese esi Yesu Kristo abo megidi se nkoy wo mo busuani a ana say wo mo yesa wo busuani nanka asasem na to na ka do be happy for the person to the extent say so bi dwan kra koto buremu de omutumi koyi dwan ba nipa enya na yaresa ne de sa nipa de mo adwen eni ne so na Kristo pese otwe wo mo adwen free sa emranketenkete na wo mo akekere wo mo ho ekere wo mo no enye na Yesu Kristo hweba Christ no pese otwe wo mo adwen esi the bigger picture which is nkwaje a ono aba se odebema nipa no esane se saade ni nti ena obae na ne claim say he is equal to God and okra na say and then e be si wa bo okra eku but from na Yesu eye ni nyinara sebe se onisa tumi na anka ontumi ensayare so onisa tumi na anka ontumi ye nea oye esan so wo sa tumi ni nti na o ho kwan say oka nea oka no so se ye de ye heart nyina ma nyame a nyame be refine ye nti se ye hu
so obi ani agya yen so yeni begye ama nipa no na mo ye mfa mra nkyekye so homeda na we yesi sebio asode ma sebia homeda so bi esa eye bi kasa other the divine service obisa but megidi pa se nipa no ni nyame ayama sa sebio se tibia okomu no se wona okomu anka bi anka wontumi survive sa at that point na nida so bi enu ho anyame eyi na free mu no ne obeya na so bedda nyame ase obesa eyi na ye atontom no nti ye yensusu nkania afoforo eye yo medam ase emse yen adusua no yembre nti ye de be etwe ha se ye hu adusua edikan ewo nsempotitira ewo Yohane asempa enimu ye hu miracles Yesu Kristo aye ne edikan de etosumie no ne etosumiensa na afi homeda miracle oyeye sankyerene oyeye Jewfo no mo na anya adwo hyase ye pese sa owura yi ye be hwe okwan ye be fa so na ye yi na afri hono John churches sa nima we nyina ofre no nsankyerene and as a science point ye amhoye hu se Yesu Kristo na wabana na se owura na ogina ho no na oye Messiah John na ne botaye no ene wo nsankyerene Yesu Kristo ye ni nyina no ebia ni wa oye te se hunhun bia behye ne mu na afio kakasa bi anase o twa no te se comfort da bi odinanum kasa o se sore ko eye boko ende hwe nsankyerene awo bra de so called pastors bi ye enti enye very very careful obonsan so won nsankyerene a oye ba hwe Yesu Kristo se ne ne de ne si etie na won se nsankyerene no ahodo bebre medam ase se mode mafidie e de ato ase next week no ye betwa sa ensemi so na yehu ne betimi asua afrimo katwoni e bebia obiara na mema foster insha so emaye mompae yeda wase jametumfo wayodikamfo ni wefo aboyen amehu jumedia John rekodo ye na eche kwan eba wonchen se woni onyankopon woni tumi na oye enwade nyinara yeda wase se obi atie ene no hawa mane ha onenko amen obi wa mane bi aso kotie jemu a Jesus ifri wa mai amen bi ehwa kwanwosan a boa enhye odian munyam amen yeda wase koso ankasa na yeso a ekasai kan ho na maye amodin na maye akomapa ene adwempa enfanye odwuma sene se yeda wase yi wa kan food in sweaty and bible o Yesu Kristo di monti amen amen